aseda no nkoma mu nyina yada mo ase bebre wokọ anyame fa nkomra sumdwe mu ai nemo wi asa join ye wo Facebook/Adom TV media fia amankwa tamaklo Grace Gift Herbal Clinic for abedu den dua mu ntino eda de wo man fa hwe ama jakwo jo bai one kwame ahia o ba banisa abatom de anytime bi o mu ba hu se o mu kura nduro no timpanifo mu official pa afisa se na nkwane ahoden wo ho sa na dog ho ye ye de nyame ase papa ye gene so nyame mamu nimde ni nyansa ne sa no mfansa ye nyare entie de what Grace Gift Herbal Clinic for nka what wo nka bebre ye to ye nkomo no eso ene enuro ahodo a wodi tu nyare wase entie de menko kwame ho ana memreja kojo ho mentia no na meja mama mo fa said the walking and be being kura yensem wo be hu no petika sir na so ye be chade oh okay bro nyen dokota se on pese Adom ahwefo e de yade bedie sir e be so bia so de yade be wura fefofora onyame ye Adom a ye wura no na si e kan yade a ade ba kun bi wo odasani ho a eno na ene yade nyina maame ade enchen ahwefo fa nchen me sebe empeleduasa se onipa sode na se nipa ayam timta wono so obroni frɛ no kwanso pehi constipation sa ayam tim no ene yade nyina ene yade nyina ne na ene ayam tim etwetwe yade bebre na bo odasani so en edin kan kura yetipaye so ehunu na saadi ye de ma ejina nchen ye de mema ejina nchen a ma pa na wo mo so ba bi timi trase na nsa no nkochi ana nada me ken obi se wa boma asem so obi kura keka ko na wotwe wo bi da na wotwe onko toilet ria no odi se asupiti ho no na wotwe bia ye adwuma wie a complain a enya no dodo na Dr. Grace ami anu aduzi e mechebe sa so no de o se ye de ma na kwa nto no so de be chekwa enti me de doctor nko ano ma ani dokehi e tudwa okay me ofa ase be kasa kakra na ye so de a me kire sebe ayim timoduru okay e bibi kuma bi wo mu ka ase ho e firu na okoi ukotena so a yo woni program enti enkran ha sei ye wonu atwem water petroleum ya ye ne family love international school ehwe ni mo ana se ni boy town uduru se kurobo nso a ye wo ohwim school nkwanta so eye barikase kwantemfo no so ofuro asuafia torotoro usu besi ohwim school Johnson wudi ewusi a busu bia so Grace Gift ehwa ye mfaka abiem ehọ fe na emom enhwa akoma otempo ya na nkofu fi sese de esiesie ye ho no ebia ne board ne ente saa ahonidie eno so ya yadesa enti ye nko baabi enko brewu nso apapen nam obi wo ho a oso okosa ho yade afei ubefiri ho beba no asa akofa yade fofo enti ni se esiesie ye ho sa na Dr. Grace ne noma udi benyu ono ankasa no eye cello 54 tele 2 cello tele cello 54 tele 2 cello tele ana cello 244 126 12 tele cello 244 126 12 tele tiene opani kojo de awie ntimi nkokwa me ho na akwa me so emmo ye nka Grace Gift ho nsem ne bi nkyereye beni aba me da se yema ya hwefo nyina afishapa nkomo a ye de ba ya wo faka ho asem ye constipation no ye hu no se ye medical condition but ya de hard drink ene se obo ade nyansan mu no o ma ye nipadua na kwa no inlet ba bi ye de niema ekoye mu na outlet baby and niema friba na usually no outlet ni nyina ye niema nipadua ni nhia ne sa ba bonchen nchi bi efa yemba ne yemba mu ba te se dwonso ebi nso efa sebe ye to kwan ba te se janan
na wo se ehunu se saa ne me nyina ka nipadua no mu a ededem di ne ba de ye frɛ no sabio ye gyanan no ye niema nipadua no ye didi ko emu a de use de behia de nhia no na eba na no niema mienu na ye the main component which is mucus and bacteria saa niema ne nhia fo nipadua wo se pie ba na obi o ha de ye de kase wanya yem tim na ya de ha adwe no wo se nipa bia no anye bia na wotwe o chia nananom empre beye num na chese wo bubu adako bia no ka ba ko ye barubu a nansa kora na onko bi obi o ha na wotwe num nyina no akobeye emprensa ana lower than that eba ne saa na ye ayarehwemu no ye kase why constipated na saa niema we de ma ne ye hu ne se etena so cha edinso boni bebrebrɛw typical example ye wono mo asebi wa fruit mi hye gluten enti mframa ba begina won ye funu obi wo hɔ asebi wotimi yi mframa de na so ntimi nyane nan afin so obi wo hɔ atse de ofa kan agya ne tipaye ebinim so wo hɔ a etimi de awo etisi ne so prekopɛ to be mbroni free bibi profuse sweating fifiri be chene saa ne ade ni nyina ebɔ nka ye se wo se nipadua bibi ebi wo se kɔ na eniema mienu bi na ya na ha adwen e wo saa constipation ye ho de di kan hwehwemu bi da na di se wono mo etanya constipation dodo no tanya anal hemorrhoids eye koko sebe de fifiri ye to e wo agyanan bi esan se saafo no ko agyanan bi a wo kyere yi pa obechimo anemma enche no so de imagine se sebe okoko ikura ba na se wo yem kura hwie wonya diarrhea bra wo bre ko ebedru ba bi na bi a tissue wudin fa pe so de bobo otu na yes na enkoba ne sebe okoko asan fi otu na wuntimi nsan nya anan okwa bebre yiye enchi no ye ko bonsem na ba de san to so bio ye de ne ye frɛ no kokobo twi kasem ye kano portocasem rectal prolapse eno no ye wo large intestine obonze bedu wo bechima na o rectum no apie na aba saadu ye ha adwen ta ye man panimfo pa enchi eno ho anu ye na wo fade bebe ne ye ka kire tiefo se enya de wo se ye de ho ahoa ye ho empempi no when we eat ye didi aduane ye low in fiber e ko so sad nchi amanfo ka se pano ema yemtim no kre very low in fiber and afi white green emo ya process mrofo mo ne ade wotai de no so ti ma constipation enchi anu ye wi ansa no fade ne de na ba no ye ni aduane ye high in fiber ye bibri mu ha ye ntai ni aduaba ye bedi anaje se bia yare senka minim no nke bia nka every day bia no uwie u meal just a fruit anka na apple ye very good kebeboa e ma sa yemtim ye ma so wo fade anu ye na aka no ebetudwa de wo hia ne garlic ayi ntima duro na me kire yo so wo fa garlic mua no a chemu mienu na efa no hane ne nyina mesere wo menya fanse hane emfa se kan hane uwi a fegu apoto wiem na fa tabobo so keke mepese mu bubuo enyam mepese garlic no mu bubuo mu ye mrekaka obi nya ode sika na betwitwanka me mpene saa fegu a wiem na fa tabubum uwi a fa ne nyina gu adiem na fa nsuo kopo okoro na sachete ekoro no oboto ema no bro de so kakra na odi agu ho be yesa ade anyamira okoda odi gubo nsuo mu a kata so ade tia no petututu a oso de akopra no kohwie nsuo no gu kopo fufurom ne chima nka etwade egum ma ne ntirem wonum na najo no ade tia ubebua so amade ache na ade ache so yo ensuo no betwetwe nyane miro bi afiri garlic no nti so de anopa be ko ne nsuo na adwo kama chimanka etwade kura na amienu de chim nsuo no gum kafra na nom uwi akopra na wo pra no a obete so ofrefre wo kotena so a yo ayem timaduro na no elu ari ma free ye bronyen ye adwuma de bia ayemtum ade ehwe yade bia agese kwata achacha eni fredi mfie dunum anna silence emum afi jimi Grace gift. Eti number no na wo screen as bibi o bi ma Mr. Ibrahim. Dey can twa to no say man for hwe apom dey pa kira kwan. Eno ani Grace gift. E sense ye kan say bi say tabono so onim so ase a on to dawa. Enti wo no ma wadwen so onim abiduro no omo nnuru ye nya omo tepen ne ye. Ti man for ntu ana mo mbra. Na ye behwe won ama wo ho ato. Owura ye ho a in fact ye mbehwe so ba hotel no. Apom dey pa so. Wo he fa
offer the location betuga location ni biem ye new Atwemota Petroleum. New Atwemota Petroleum. Okay. Ye ben new Atwemota proposal no pa. Ani ene family love international school ni hwe animu. Okay. Na se kurum so ye badkase kwantempo no so ohwim sukuu nkwanta. Okay. Ohwim sukuu nkwanta. Obia amra ye adwuma nonson anopa ekosi anwumere no onum. Ye ntum ye ni horodi. Sir. Eti number no ene wo screen no asia the free na 0543 320 030 0543 320 030 and 0246 518003 0246 518003 Grace Gift Herbal Clinic ene no di enkomo ya seda ya odia pa so oje brehwe nti ya kire ayam timadru ode ama free nti sa akọ na koje wa yare hwe enso ye ne sponsors ase St Andrew Senior High School Kelke Toothpaste Kidney Ministry of Piwak Natural Health Edro 3P Garlic Mixture yedo mwase midi di afia amankwa tamaklo ye ko na pensem mo mahine kwabna sante atwaso